Abusuafo ya mamakwa ba mo de ya frɛ mo amugye enso ɛna mo ne ye nenam the kingdom of Asante Odei Ampofo keteke mo ne ye nenam ntia na ye nso mo nhwe ansa timi se mo ye kankan kantamanto kanto kwakwade agam konu ya ba kankam kakari kokroko katachi ya won karim ansa ne ye humu muduru enti ye nya bai ya ba mo punga no bio na enade ye de agori fi ye nua barima bi a wo friend Foster onu na wa ma ye nkonwa fefefe ya yatim ayede the kingdom of Asante yede amane ne amamre rebrewe adwuma no wo Achimota se o pese ko Achimota school no ma na se Achimota baby a wo bo golf na udua ape o se wo hwe Foster onsa beka no ekiri yede ne no ma betugwa na mo so mo ahwehwe na echi akwan yeda mase wo frem na Odei Ampofo enede yebeka abasem bi a ewiewie se ugina echi a susu kasa se ugina echi a susu kasa na sa esua sema ewo mu enye no na da so na emom ne yeda so ne se ne enti a Abosom Akotereɛ osesa ana odan akresu ana so change into colors na ene se kan tete na emoya doma wogina mu no na won so wo won ahemman na Abosom Akotereɛ na yenim so Abosom Akotereɛ won frɛ no Abosom Akotereɛ wo frɛ no odoman kuma Akotereɛ if you say no wo se no ho ye fetching nia moya warrior wo frɛ reptiles wo frɛ reptiles enti za moya na warrior no na Abosom Akotereɛ yenim se wo se no ho ye fepanti wo to no odoman kuma Akotereɛ Odoman kuma ne ye onyankopon bran ba kwa o je se odum mpempem odum ankoma odum pempem enti no so odoman kuma enti eno so hye no so na ene se samu adoma nyina na nko wo te faako ena mo na wo wiawe ne se so suta eya na won a wo nan na guan agya wo nya ba bi mfa na wo nyina won agba asesa no won ho kire won enunti sa mo ya wo wiawe yi Oketew mo friend kotre omampam ocheche ene won ekeka won ene odoman kuma Akotereɛ wo kwa se wo koje won fa ho di nti won se ne amoya na wo nan ne ade no osuto a wonya ba bi gina wo nya ba bi nyina no won so won nye bibi mo wo ho ba enunti na esese moyadoma no ana yata osebo no ne ade na leaders no wo mako se okay ekwan da ho mo pese mo kwa mo nko nti there was a break away enti wo break away na se won so wonya ne a odi won anim na so sunu to a watumi aye biribia ebeboa won anya ba bi di won ti ahye nti ne edikan no won so odenchem ne ho yeden na nsu ase ne manso ote ase pa ti ono no wo fa ne se onu ni won anim na won pe ba bi se ne be osuto a won ho nkyere won enti ne awo friend crocodile eye odenchem odi adim eni nsu no to a odenchem no tumi ya ensankyere ne anyankoma de bi na nsu no atwetwe kakra nanso ohaw ne de ni nyina anko nanso obi angu wode saa mfe kakra na Chameleon yo odoman kuma Akotereɛ ene ocheche ene omampam okwo se da bi se ma hu se ne te se ne nipa te pepepe wo ya ade a ogina achi na adwene ye ne se obetuma ya aboro so enti odoman kuma Akotereɛ no
kɔe na wɔkɔyɛ lobby sɛ wonyi ɔdenkyem fi ona adwuma no ɔyɛ ne nso ani oh ɔdenkyem sɛ na sɛ anya yikura ma abɔmɔde obi an wo sɛ dabi ana wo sɛ yo ne wonto aba woto aba nso a wo sɛ ɔdenkyem nya ade ana ɔdenkyem sɛ yo ɛne metena me baabi na yɛnhwɛ na hena no wɔde ne ba wo sɛ ɔdoma nkoma ketew adwuma yi ɛyɛ beauty contest ne yɛkɔ ɛne enti ɔdoma nkoma ketew ɔbae na ɔketew no mu bogye so mampam no hey anya good leader afɛ ne yɛ ho ba bɛtɔn oh na wɔtwe ɛna osu hwie gui na ɔdoma nkoma ketew ne ti anya ye ensu no tɔtoa so 3 days na ensu no tɔtewe no na moya na wɔwiawia no bebre ma wu ni ade binim ne nanso ne na ɔdoma nkoma ketew hu sɛ ne aba no ano yɛ den hwim trom oguan na nkrɔfo ayi amu edi na achi gidi wɔhwehwɛ no wonya no enti ɔdoma nkoma ketew no hu sɛ baabi ɛkɔ no ano yɛ den enti gye sɛ ɔkɔpɛ aduru wankɔpɛ aduru a amfa ɛyɛ magical powers anya sa wo bekum no enti ne ɔkɔyɛ ne sɛ ne ɔbɛkɔ akɔgye aduru na baabi obedu bia na sɛ ɛhɔ yɛ nwura na yɛ ahabamuna no so yɛ sɛ ahabamuna nti mo tsesa na mo sana mo du apɛ mo sɛ mo ni subiri ma mo hu sɛ ɔno na ɔda hɔ na ɔyɛ di okodu baabi a ɛhɔ yɛ brown a no yɛ brown na nkɔfo no hwehwɛ na no wahu ɛhɔ ɛna mmoa na wɔwiawia ne sɛ akoya gyama wakɔgye bosom ɛna ɔde yɛ saa no because yɛ hwehwɛ na yɛ hu no yɛ wɔ nso a wobɛhu sɛ ɔno ebi ɔkɔ a yɛ bɛhu na wayera ɛnu nti wɔde ɔbosom no to ne din ne so sɛ ɔyɛ ɔbosom aketew na mmom adesua a ɛwɔ mu ne sɛ wɔn sɛ ɔdenkyɛm yɛ ade no nanka obi anwu yɛ nanso ɛnam sɛ wɔbɔ na wogina akyi a wode waano bɔ a ɛyɛ easy wode waano bɔ a ɛnya ade a ɛhaw bebree na mpanyin sɛ wode waano do nwere a ebi nwɔ nti adesua wɔ mu ne sɛ wogina akyi na nkrɔfo yɛ adwuma na aya na wasusu akasa enti ne anti a Chameleon Abosom Akotereɛ ofi ɔdoma nkoma ketew benya Abosom Akotereɛ ɛna me de ama won you ye bɛkɔ no niema ahoro ye mpɛsɛ ye bɛyɛ predictable sɛ ye ba no na wahu adekode ye ba bɛka dabi ani a surprise wo ɛnu nti na ye the kingdom of Asante na wohwehwɛ no wahu awakɔ Odei Ampofo keteke ɛhɔ na wobɛhu sɛ you amaneo amamero nkyene yango sanku ɛden ne nyinaa mena na Odei Ampofo ma besomu akyampoma no ɛbɛwu so biri you the kingdom of Asante.